your family favorite radio station Ahenkan 93.3 FM. I don't pray so yadi aho hye ye nyankopon ne nsa. Ye jaye akoni abedie nyina de ahye ne nsa se onu nyankopon ni nkonim mfa mma yen. Ye ya hoho ne amamfrafo ye nim ne daidie wom. Ensem wa ya ne no kan wa ha ne nyina no eye nyansa kasa efiri onyankopon nchen no de mayen. Na ye ne waka ye de wadi mu nkomo. Enu ti de ye ka bia no eye mfa ni agro. Maka kire o se afi we onyankopon nim ne de ewom. Na se ne tie bia o de ye betwa. Ne mum omo a awurade ahye se wo mu be firi mu afi we no. Se omo mo mani ya din na omo esi agan se ne na no. Hezekiah yeah na ogina ne nan so na obom pai sere awurade se awurade ne wasoma wudifo so mmeka nkere meni but me de me wogidie se me de wo ye me nkomudifo me de wo ye me mpai botiefo a ubetimi asesana ma me ampa onyankopon tie yi na osesa no na ti ha odifo no a awurade ka kire no so onko Hezekiah ho na wo kan kire ne se owuo no ato yare na abɔ no no yowu yade nti wonye ne nsama ase oye den obewu ne me fa mu bia no enka ho ebesesa ne me ko mu bia no enka ho ebesesa Bible say ohene ni ginae na ode nani kire ban bompaye sre awurade se miwura Wana usuma Batana pay Me sign age na me nan so abompaye fa akunya ha na me ni wo awurade akasa Bible say ohene Hezekiah ginae bompaye eni awurade kasa ma awurade sign fa odifo no a ode message ba se yare na abono no eyo wiyade eni nti wonye ne nsama ase mto ho child of God, don't give up, and follow me, son, your property, Enti anopa yi me se minimi ne wate bate betimi asesa minimi ne ekoso bate betimi asesa san se radical ho mame mo ache mo akwaba na me famra dwumadi ne so na me na wase wo fie ho wadwumani mo ka nim baby a wo bia wa maye kwan na anopa yi da se bebre Onyankopon ka ho ntene nim nkyere no hwe wo so ommo wo ho ban a wo ho ma asem na wo mfa wo ntwa afi wate ni ane enim na enra ne wa firi mu ni ane ye ne no hya ase enra no enra na nkwa wie yo ena wa free mu but awurade kan ho nti yibedi nkonim ewie mbobere nsem se ne besi akwane dem no wadaro mama me fanto asomfo na afi yemfa de aka mfa nka ho o se me nka nkyero se na na pay enam insu no eto enra free no me ensa no nan mu ho no mo se de ka kire wo wa ha no enam insu no eto ya etoko animu kakra ni nti no o kire se be ma awo abawie ma no pay enti me no ka se awo wiem kakra enti ye ma no omo ko school no me yempe sweater bi mfa enhye wo mo na enkata wo mo mini wam kakra emfa emayen nti amane bona no pay no saa enete awo kakra ewom nanso so o kire se ebre ko nanim no ano eyade a awia no ebeyi ne ti ebre ko nanim na awia beyi ne ti na aginegina mu ante awia ne ti free no ndubrem ho no mo kro no a o kire se ebeginegina mu abo free no ndubrem no akwa ko si prem to bre
premto brand nso be sum na ni ano aye den nse ndra me ka cho se wiana no be ye den pampa wiana no ye den ene nso o kire se awia no ebebo but ene wia no ano nse da nye den se de ndra de no eye no na nso so ebebo ara afei efiri no miensa no nan ede kwa akopim no nsia o se me nka nkire o se ensuo ewo wiem ensuo wo wiem a ene nso so ensuo no ebeto emia ya huduo bie de ebepetepete ebemunamu na pa na ebeto efiri no miensa no nan ede kwakosi no num no ewiem obrensam se ne besi akwa abusuafo eno na mede ho amane bo ede ama afei na wodi fidi na to ha no mo a aha ahenkan aduokono miensa akiripo miensa dwumadie ne din de Maakye ye transmit ewo frequency modulation 93.3 ne so o ye mpotem ha no ma betimi ahuki on na watie yen na mom se wonni ha o betumi adjoin yen ewo Facebook, YouTube, my tuning modern Ghana Zeno radio app, Ghana Waves app ni nyina o Google Play Store and say App Store. Join yen wo ho with a comment or thought or sentiment because you made dwells heavily on that. Fabra e break any money betimi ahwani akenkan kama e de ama odi ahenkan kwame ye boa adwempa hene Kofi Mensa ko be Billy Man ofremi oboba ofori amanfo anopa yi me da se si we choose him mamo ache mamo akwaba enfa marriage media ni so watch me Ghana adisie oboba ofori amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM Watch me. Monjeri nyame bayame. How many Maakye can be do? Sundru mi do. Sawati ase me pacho fa Bible no ene o pen o paper bibia ekura bia book no obetumi afa na yakọ ene esom no enso emu yegusu a asemo e de brew enra no yedi ho enkomo. That is not the end. That is not the end. Eno enye wieye. Tibia wo mu sisi ya no enkyere se wa wieye aba. Medika kan che se onipa a onyankopon ne na wie adwuma ye. Ene onipa a onte asibiem. Onipa a onyankopon ene na wie adwuma ye. Eye onipa a onka atiasefo ho ebiem. Se wonka atiasefo ho de anopai onyankopon one wa wie adwuma ye. Na emom se woteme ne nko ade a babia wo bia mekasa na wutimete se wo yare se de na ekoso but mekasa na wutimete se mpo onte mekasa ne obi so mu na wote oda so tinkwamu nko ade a medofo onyankopon se enya wieye na ade wani hunu no enti ansana onyankopon bebie na no aka kire wo se wo mene wo nwie ye ana se de wo komu no eno no nkire awieye no na onyankopon nimnia oka eno nti enra ye kenkan Jeremiah chapter 29 verse 11
ɛne ɛba bɛhu sɛ onyankopɔn asɛm a ɔkan ne sɛ na minim adwen ko a madwen ɛde afa wo ho ɛnyɛ bɔne adwen na mmom ɛyɛ adwene ɛbɛma wo awieyɛ papa onyankopɔn na ɛka saa asɛm no ɛyɛ adwene ɛde wobɛkɔ nkonimdie mu ɛde wobɛkɔ daakye papa mu na san ama wo ahotɔsoɔ ne gyidie wei ɛne onyame adwen pa a wadwen de afa wo ho. That is why anɔpa yi wasoma yɛn sɛ mmara bɛka nkyerɛ wo sɛ it is not the end. That is not the end. The present situation is not the end of your life. It's just a phase. A onyankopɔn pɛ sɛ ɔde wo ɛfam na ɔde kyerɛ wo biribi. Then from there no na move you to another level. Wɔde ba bɛhyɛ wo animonyam. Enti ebia na sisi ade wo nam ɔyia wo mu. Ebia na sisi ade okɔ amane mu. But anɔpa yi the American kyerɛ no say our lives are guided by his divine purpose and his divine plans for us. Onyankopɔn na sɛm na yɛka de akyerɛ wo no. Ne botae ne sɛ obɛpagya yɛn na ɔde yɛn asi mapɔmba tena bia. Awurade botae ne sɛ deɛ waka afa yɛn ho no ɛbɛyɛ den ɛbɛbɛm. God has a purpose beyond our circumstances. Deɛ wonam mu sisi a nfa hyɛ otirim sɛ onyankopɔn wɔ adwempo bi a ɛboro nea wonam mu sisi a no ɛso. Nti ɔno onyankopɔn no ɔno na onim nea ɛyɛ na wayɛ ɛde ama ne mma. Sometimes no otumi gyae yɛn na yakɔ amane bi mu. Otumi gyae yɛn na yakɔ ɔhaw ne amane. In fact, sometimes situation na yɛkɔ mu no ɛyɛ na ɛyɛ so dire. As one hwɛ yi abɛkasa de atie Awurade. But he does not allow those trials, those situations to swallow us up. He allows us sometimes to go through situations that seem bleak to prepare us for his purpose. So yes, I am about to say osiesie yen e de yen ama biribi pa bi. Onyankopɔn wo ho adwempa. Fa hye utirim sɛ onyame ɔwɔ me ho adwempa. Genesis chapter 37. Okay, kind from 37 to 50. I mean summarizing for now. Slavery. Falsely accused and imprisoned. But God used every setback to position him for greatness. Joseph. Joseph was sold into slavery by his own people. Enti anopai ona mamanie bi mu a enya hoho bi no mbeye osao. Your own people. And whenever we talk about your own people, I had the adwin kokosi abusuan so. Enya abusuan kwa na eye own people. My own people could be those that I work with here 24/7. They could be the same people. They would want to sell you into slavery. They would want to imprison you. Your own people. Wayonkofo wasorema ukunu oyere woma owunim nkwada bitimi de omo awofo to otankuruwam saa nso na awofo bitimi de omo ma eto otankuruwam enu nti to da bia na eye yenwanwan se o afedi aboroso adan na aboroso na wo awo ma na wo tan on ani saa enti timi bisa se wo ye sure se nkwada wa na awo omo ana. Bible said Joseph was sold into slavery. He was falsely accused. Yekasi will be a falsely accuser. Adia na nyawa. But ya pompam ntomanwa dia show. Ene ye de show no so ene wa ye pepepe. Ene nti ubeyi anu bia enye ye. So Joseph was falsely accused of things that he had no idea of. Because it was something that the people sat down and orchestrated it.
In fact, they connived for long. They decided to put him into trouble. Amania na ona musisi adwuma no asai business na enko yie aware no ayeye no hu bibia ho no. You think say they just woke up a day and omo ye ya na? No. They sat down and they had afterthought. They planned for a very long time. Kwan ben ye betumi afa so a ye betumi aka ko ya fe. Ye betumi aka na no atum. Kwan ben ye befa so a ye betumi ebubu negu ho. Enti say yare bi na abo osisi a yare na nya ba one day pere ba yo. Obu on so na ne ho odin no na manam ha no mo an ye tipaw eno ano no. Hwe. People sat down for years. Omo tena sim fie bebrenie enu ntiti o Joseph nankasankasa ne nua ebire ni ho enu nti na meka se me bo ne tofa de ama wo kenkan Genesis chapter 37 kenkan free 1 mo afara be 50 ono ankasa ne nuanom. Bible said when they saw him coming, then they connived and they orchestrated evil against their own blood brother. Omo ankasa omo nua o enye ohuhu obi. Enu tira me kan tro say ebetimi awadwumefo anu omo adwuma 24/7 a omo hunu anu omo sigusu no masirimanim mamuna mitirim ebetimi aye wo fie ho. Ebetimi aye wo fie wura. Ebetimi aye onipa na wagina tena fie ho wa ha wo dan ma no. O tenant na o tu fie. Ebetimi aye ono ebetimi aye obi a. Bible said Joseph onu ani nuanom, his own people, and omuhunu so oba no hey krache no ono no ose onyankopon nti ye nyina eba be ye nko ahye na se no wono na eba no op ne daye so na bebo me ahwe si ebubu ni gu ono mo a ne daye so na bebo me ahwe. But I know pay onyankopon say me kan tell say his purpose for you goes beyond your present circumstances. And the Bible said, sold into slavery. One with the name man kwasom. Enti anopay kwa edi ama yare bi. Waya kwa edi ama ahokyere. Waya kwa edi ama ware boni. Waya kwa edi ama bonyini. Untime ngo waya akwa edi ama adwuma bi wai kunhu ekwen enso nya mfaso ofiri adwuma nim ebia no waya akwa de ama oman bi waya akwa de ama kuro bi minim ne wonam a waya akwa de ama na se wurade yi Joseph efri na manie mu ntwato so obone ode to ne so anso ho yesan ne kokoto afiase. Enti ebiana ya accuse you falsely. Eni yare bi ye dia to so. Eni asan de wa to honhom afiase. Enti wo ye adwuma pa, but unsa entimi nka sika. Sika ne ba unsam kra na wura firi adwuma wo se wo de ye. Sika ne sa firi unsam wiare wani aba ho so se, me kan se me nya sika nka me de be ye wei. Ade na wunya sika wo de ye huhusem. Because you have been imprisoned. It is the spirit that directs and controls you how to use your money. Whenever money comes to you, you forget everything. But Anopai, that is not the end of your life. God has a special purpose that is beyond your present circumstances and situations. Faure sheni mu fa ho to ne so. Amania Joseph hunu ye no. Ewurade yi ni efri ni nyina mu. Ema ewurade hye ne ho anuonyam a. Gift your say to onwum bi. Ene your friend Empress. Osi minnuanum nim se wo ton me na makowu ofero nsem. Atamfo nim se wo ye me oye mi mama si ahye kra. Nyonyame aka fa me ho no otamfo ntumi mpepada won susuye nyina ye kwa wadane wo monomia mama ye nshira ni Ewurade tumi ye nie ne nsa no nyuma no bi nie oto ne bo asio wa ye ne fe
First obe hunu nyum na mame a. Momra mehwe ne Awurade tumi ye. Ne nsa no nyuma ye feu. Oye ne mra no. Momra mehwe ne Awurade tumi ye. Ne nsa no nyuma ye feu. Oye ne fe. Enti Joseph amane a okomu no. E na Empress or the boss ha fe nyum no. Amane a okomu. Ebiara wo o 3 year. Amane a wo na mu nyina Onyankopɔn san fa ye nso. Na ye ne wa be kasa ne a hye wu nkunan. O 3 year. Obi amane a okomu onya obi kwampo no akekere ne were o. Onya obi no aka bibi se de akere na manate. Enyum na ye ready ati kakra. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba ahenkan 93.3 FM. Yo nyami timi yendie. Enyum na me to ye no. Oto ne boasi u. Awa. Mi nyanu nimse woto mi na maku wo feru semma. Oye mi mama si ashe krati. Na ena no na mi ti asembi. Na sister no oka de asere tie nkomo no na oka asem no de to her ne de na oka de asere o na odase mitia seda no asem a oka na o say ne namfufuo bi ne boyfriend anu owo no ne namfufuo je ne boyfriend ne de koma oba afoforo o say ehona de hye ne say Demain, aden, and I'm with me, am Adiaman Yamiasa, me, am a boy. And with me, I'm Jenny, not man for Uncle Mobias, me, Madame Fu. Inte any upper. No, we need me ready bay. Omo G Bearman de come out bar for fro and check and will she a bearman for fro. Our Ghana here. Sa Bearman will she a no one to Ghana hampo. Or no US no tear, air bonny bra. Enti ni ba oba na nse no obepe oba ware de na ko mahu ni Awurade ye oji ni free sa abrantie ne nsem de ni ma obi foforo e na ode ni ma boga no ene me no ka se one boga no e na ti aburuchiri omo awo omo ma be se 9 omo bo omo bra wa aburuchiri ho Awurade afaso asesa na bra bo ni fie na nka sika ni ho na ni fie ye ka ahokyere ni bohia nanka ye ni fie nanso Awurade ma bibi shift ye e wo honhom mu Awurade be ma bibia asheki wo honhom mu dia ma wo enti omo ba beji abrante di free ne nsem de ne ma obi foforo sa na Awurade na na ye na onu die wonim aropo yi ma me fanchi aso nkonkon fama owura opoku money Mr. Money, aka Boys. Me yan ntie se nwomo no me tu nyina no nso tu bi. E wo se ye na ye ko studio tentem so. Ye ko recording nyom. Ajwa Roberta na nanka wo ye ebu maba mu onwom to ho. Enso me ya metena se na metu nyum no metiam tumi se me ne ede ana. So I called you can Ubi a mommy trumpet, ya me bomb trumpet. It's a very good morning and confirm boys. Oh, I chimo da SDA. I don't pay one name on Hokeni. Ne mama chio. Onyame is somebody be or subi or sheki bibi. Na madam yi kana sem. O si ye me nan fufu me da mo se wate se mo je sa ba ma ni free men sem na ka ba ma yi ba na obi wo ho a me nso bi de me ono kwafo nka me ka se me ni obi wo ho
but bema ne ba bra ya je bema bi afiri ne nsam de am obi and aburuchire no wo ebo omo bra di onyame tumi ye ni bi no no enti wo de na wo mu a wo si nya wo ne kuku ho ebe kada ba kwa mu awu awurade be hwe ani onyam enti anei mo amusu yesi watesi yesi akuadonko afirim a musu ni nyina no. Let me tell you something. Maame no onyankopon ahye na nionyam. Me say onyame wa hye na nionyam. Out of nowhere. And now we free mu ye nyina ayeye ya. Wa beji ni din. Empani asem wo kan se onipa beji ni din keke. Wa me pri nyinche. Ene maame akuadonko beji ni din. Na yebe ya yikase anye bia no waba believe an indelible mark edi ato asase so enso na maami ye ni baabia o saa ne nyame oye na de who knows nyankopon pese ye nyina ye hunu no se onyankopon betumi aye wiye he obu a ose waba berewa waba kwakora enti ne awurade ka fa no ho no emmem wane kan ye so onyankopon se nipa nyina bete won kan sa na wawu a enipa nyina bete wonka na enya nwanwa se maami akuadonko te ne party ono ankasa ne party no kra no ubisa ne se nipa dodo san krampo ne womu a wonche da nim ho mo but maami yesi ye kwakọ file enkofon form nkrata amra maami tumi edi ni nyina so no de kọ na omo am kọ tena classroom kokosua abrofo akese ne ayi no Bernard Mo na mo ntimi amfele wo mo de saa no onyame oye na de ewrade ntire nim che no nka ho no mo a o na womfa wa na mo nsi de kron ne ye ebe kada ba kwa mo awu na ewrade so obehwe ani onyam a obehwe ani onyam ofra me obowo ba ofori amanfo sports ye de to aso mu wie besan ba ye de aka nyina de abeto to aso enyi fidie ni free ha Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Abozeke Sports, Jagum! I was an opinion, Mama Chen, and my Quabam Brian, 93.3 FM. So, Brenna, so
sɛ de agudie mu nsɛm ɛbɛgyaw ɛnɛ anɔpa yi ɛwɔ dwumadi kɛseɛ no ɛnso ɛso abusuankuo no nyinaa yɛaka ntoma abɔni aboaboa nsɛm no no anɔpa yi nso no yɛde ba abɛgyaw Joshua Kɔbena Agyenim, Raymond Ashitetete, Bernard Mawuli Boto wobɛtene nka ɛna anɔpa yi ɛwɔ dwumadi kɛseɛ no ɛnso ɛso medin ɛde Joseph Kofi Ajiwi AJ yɛ nyinaa yɛaka ntoma abɔni a ɛnɛ anɔpa yi nso no yɛde ɛsom kɛseɛ no ɛba bɛsom wɔ ɛwɔ dwumadi kɛseɛ no ɛnso ɛso asada kɛseɛ ɛnkɔ ɛmfɛma Festus Enterprise Festus menka mfɛnkyɛw ɛnɛ anɔpa yi na opɛ DSTV ɛna atɔ Multi TV na opɛ bi atɔ Canal Plus ɛna opɛ bi atɔ anasɛ wo deɛ no ye AD decoder ɛna opɛ bi atɔ ana opɛ Star Time atɔ opɛ TV atɔ adane kyerɛ mu ɛwɔ Festus asoyɛ na afei kopɛ bi tɔno bi a ɛnko yi ɛmfama wo deɛ no ɛyɛ TV guide anasɛ fridge guide ɛna opɛ bi atɔ TV antennas ɛna opɛ bi atɔ anasɛ TV wall mount ɛna opɛ bi atɔ a size bi a opɛ bi ano okɔ Festus asoyɛ wobɛnya bi atɔ ane boɔ no ɛnso ɛwɔ fam sei bɔkɔ anasɛ wo deɛ no ɛyɛ TV ɛyɛ decoder remote ɛna opɛ bi atɔ anasɛ opɛ ɛyɛ decoder stands ɛnso atɔ a dani ɛkyɛ mu ɛwɔ Festus asoyɛ na afei bia ɛnko yi ɛmfama air conditioners na opɛ bi atɔ anasɛ wo bi dada asɛ pɛ sɛ osiesie na dani ɛkyɛ mu wɔ Festus asoyɛ na akɔpɛ bi na afei ɔmbo ana bi a ɛnko yi ɛmfama ɛma CCTV cameras ɛna opɛ bi atɔ wo de bɔ office wo de bɔ ofie na afei wo de ayɛ nneɛma na bi akɔ yi ɛdiama ho ana obi dada ka installation a ni ni na Festus asoyɛ ɛna mekamfo ɛdiama ho ɛnɛ anɔpɛ a dwumadi kɛseɛ no enso eso na Festus menka nkyerɛ sɛ bronya eba ɛne nti ebia ope phone akɔkyɛ ɔdɔfo bi ope phone akɔkyɛ ɔsɔfo ope phone akɔkyɛ papa anasa maame ana ɔdɔfo bi a ɔse menka mfa nkyerɛ sɛ ɔne M Kopa Ghana ama kɔmtoma bɔde sɛ twe na ɔmode ɛyɛ Samsung phones bebree ɛde aba ane bɔ no enso ɔfɔm pɛ ɛne nti deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛnya Ghana card na ɔpɛ sika kraka ho kɔ a na afei ɔbɔ ne boɔ no na watua kakra wagye Ghana card registration bibia kama na ɔma 6 months na afei watuatua no kakra nkra ɛbɔ ano pɛ wanya wo phone kama na wode akwadi dwuma na afei bia akɔyi ɛde ama wo bia na DSTV no credit egu so asa ɛne nti wopɛ sɛ wotwa bi gu so a Festus asoyɛ twa ne kɛkɛ na ɔnyɛ mfɛma wo na afei bia ɛnkɔyie ɛnso ɛmfɛma wo Festus deɛ na ɛsɛ akyɛm dan ɛna so obutuo ɔbɛn anasɛ ɔne Ochumasi sport no ɛna ɛdi nhwɛni mu ɛwɔ akyɛm dan MTN kwan no so a ɛna sɛ Festus Enterprise ɛnso ebutuo wɔne bra panin ni nkɔmɔ na afei deɛ aka kyɛ nyinaa wɔne no ɛnso ɛnkɛn 0244515849 0244515849 anasɛ 0269305785 Festus number wunya frɛ na ɔgye so ɛne wo adi nkɔmɔ na afei bibia akɔyie ɛdi amount wanya TV awie waba fie ɛsɛ wunya pomuden pa sɛ de bɛyɛ betumi abɔ oni akɔhoma na bibia akɔyie diamao ɛne ti malaria na ɛhaw wode no ɛyɛ cocoa pulse anasɛ waist pain ɛna ɛhaw adwen anasɛ back pain headache wode no rheumatism nsuo tutuo na ho dodo ɛnɛma nhyɛra nkɔyie ɛmfama sciatica ɛna ɛhaw anasɛ wode no menstrual problem dani ɛkyɛ mu ɛwɔ avawa na so ɛyɛ na afei ɔnhwɛ ɛnom wow na bibia ɛnkɔyie ɛnso mfama bia ntumi na nanti enema enkoye emfama nyarewa pia ehawa dwen a ema pomden no enso NCP ebia de no stroke anase pressure diabetes any prostate ne hepatitis B ne de aka chenina asthma ene hawa dwen syphilis gonorrhea ena fe nyarewa pia ka chenina odani echemu Dr. Abawana so ya bibia ebekoye akokama enso ede amawo kwai na fe one no enkodi dwuma na ompedru pa enso mfama na fasa ya de na fe bibia enkoye enso emfama odani chemo asimfo so a obehu eye Dr. Abawan chufu praso obehu no sanso na afei chufu himan ene so behu eye Dr. Abawan mankasib oho kasoa obutuo dunkanofin ene so behu no new adubiase enso obehu no asante bekwai okwa obehu no eye Dr. Abawan afuni no edi nkomana fe bia enso akoyi ediama na de se akyem dan so obutuwa na akyem dan de no owo odan boabo kwantimpon so a Akim State Senior High School junction no so people eho ena obutu a na so ne pepease ampedu enterprise enso ewo ha a so ba ko hu na fe wadi dwuma kama na bibia enso akoyi ediama frɛ eye Dr. Reverend Dr. Kwesiba ewo sa ahomatu frɛ su na fe ka won sam tu nanim na mpedru emfama na fe bia enkoyi emfa emaw 05544800062 05544
0862 unya frɛ doctor ɛwɔ saa ahomatufo ɛso a Reverend Dr. Kwasi Ban ɛbɛgye osu na afei Dr. Avawan Aboa ama adrupa wɔn wanom na afei wanya hwanepa ɛde abɔ bra na bibia ɛnso akɔyi ɛde ama ho ndwumakuo yi ɛna aso ase ɛna no pɛ yi a yɛde agudie mu nsɛm ɛba abɛgyaw. Yɛnhyɛaseɛ ɛna no pɛ na yɛndi nkɔmmɔ dwumadi kɛseɛ no so mfa ma mode a yɛnkɔhyɛaseɛ mfɛn firi Glorious Accra Hearts of Folk boku no ɛnso emu na wonim so over the weekends no ana biribia ne Gold Stars ɛtu fa yɛbɛpie mu ɛwɔ nkranbɔnten so a 1 goal pew ana ɔmde man ɛkɔdi nkɔmmɔ no ebi sɛ champion sɛ Hearts of Folk team na ankasa kora na adeɛ no nkɔyɛ yo na mo former players no ɛdan kasa kora na mo nso mo yɛ de aboa team no na afei wohwɛ season ɛba bɛhyɛ Heart mpanifo no ɛyɛ nsɛm bɛ na ɔmo kakyɛ players no ana afei technical bench no nsɛm wei ana Blood Morgan ɛde egyae India has say obi anim say has here of a starting league play first second puna junior so play second first but see akwa bibi o he's almost play relegation so maybe on the first 12 now could say maybe on the it's impossible because has pa na maybe on that 12 I will say yeah enkoyi oh do baby our fans oh chai mutim mu nkoboa eboa be na sebi ya teaching this will be friends so oh musum bra na mu ni dia mu wonu mfa beta ichi but bi anfa utimi sorry na unfu kanko no one of Ghana na one because you BBC we say na we one friend so on but we for officially we so oh me call him what I say on po omu hu ni beji say oh waba ba we cause house no to car some say be aka omu for wa we so one some respect you say former player everything say one place in Bekata number if obi can say dressing room po some bomb na ko po kasa ba ko po motivate on but so when you say you can't do that. Yes, ain't a Blood Morgan former a player Edema Glorious Hearts of Folk and come and soon at me bana ya kosu bi so penny say na wankasa kra more time no na musia kanana ene di no o ye comparison a saying ana enso 85 etiem come away ana Blood Morgan so we be ka tam na ye boy no e so mo bonus entime possible o metima bo che e betima ba fom what I see me tie se nkofo ye interview na bi so mo ye time no dey atwomu o tam bo no adwene e wo utime ni be ye obitim me ba wo tie adwene adwene oni posisa mi so adwene chem wo bo mu what I see enti ye de na betwem what I see enti omu dey afi na ye ba kakra enti with time no has ye obi a we show mu say first second has a kotokone omu yes ade but see ade small class na ba omu take lead but shokotoko that has that kotoko they say omu yade we shokotoko we say for the past 10 years no we share kotoko ni has kotoko we nimche has those time ne has we nimche kotoko but now the kotoko we nimche has. Yes enti a Blood Morgan no o se ne ba na asese no ono nso elbo under 15 no o wadwen kra de chi ono Blood Morgan no enso football mu okanwe o sori akọ anasi o champion ne patch na aka last one na ebisan se na chairman general ankasa nso no ensembe ana betimi aka dia fa no togbe afede the 14th ono nso o hwe ne modern mo team no ma champion ade na ankasa nso ete se Blood Morgan ensem we na okafa togbe ho togbe abayade anasi problem dey me say abafom but say aka park no ejuma no what I say ejuma no esa u tuska gusa na ejuma no nkoso a se bi so togbe onye skapu na u ni matches po a oda obi fen obesa try any po money e kwa she but o say no sa lusu bi esa na bambebu what I say ba odi ni washim dada untimi yu film odi ni washim dada ni nyama kom bebre enti ontimi twen san sisi a place no de wo na wo play bia ni bibia obi ka say blaster place bi wo hin play be no ya de wo Europe blaster omo fe de wo na omo use ti say has place na wo na penifo scatter omo say enton ono mato what I say na ya to so yes so bo ho mode ti say na de bia me kan in life no wa mbo ho mode nobody bi no be twa na chi ahwe. Yes, enti abrabom no wankaso mbo homodin a obi mbo nkonani na ontwenani emehwunti togbe de waye na afam de aka players ne coaches no so mo bema adwuma togbo aye no ebe justify enso e park ne so Hearts of Folk wa ene ejina na head coach enma Hearts of Folk pa fa no otara de nkoma akra enso e de agya ni na performance enkoyi
phobia enso aso na no ada game a omkobo against Biani Good Stars abibiani for bechi omo ebomo amaniama ankoyi amfa mo no pa say the supporters no na mtotobo no mo yesi no oso otiasie papa ebisi obi a supporter na say o support team na say odinakuma ni na e de akire nema enhyeda nkoyi a edum pempenso bi asa pepe na ebesi ne de obekara supporters ne say aya no munya abotre emfemo mo ebisi omo enyamo pe na amasa performance we enso top fam no munya na nka kurumdie no ebekọ de mom so mo ye ne nye ye a esom support yo makopim se season no ebekọ na wiye. The reaction of the fans is normal. You understand when the things didn't go well, the reaction is like that. You can't say the fans not behind fans. It's difficult when your mother is sick. There's no bad place we come to fight. We try to get the solution. That is the solution. The hard work we continue to do the way my players say it. We told them every time they support us, continue to support up to the end of the season. We am commander say head coach Edema Hatofuk Atara. Eddie Ejai no we benefit captain Abrante Fano says be and so Edin Komaka Eddie Jai or say no create do the coach can de no if some players in na omunyana come boy 4 goals 5 goals 6 goals then some pema de no ye and into the SS supporters and yana say omu course on support two players no mo show mu gran say be yi no mo gidie say ne betumi atene e de amom Protest koya mbo ya baso yeso in the omubetima ebe all the same no ma omunye ma omunkoso na omuntarechi na bibia ebe kan na ebetimi afa to bafa to omunkoso so lose the abari e dey intimacy enfa ensa but ebe so omunkoso na do mu fa pa entage na omun support here but bibia ebe ko bia mo omunye ma because without them we the players we cannot do anything without the supporters ebe so say omunkoso na omunka ya mu fa entage na the problem of the to my boyfriend. We and so commander say how to focus brand FNO CCB and so Eriaja. Yenvramo and so Emba football media Malta Guinness Women's Premier League no 2024-2025 season on over the weekends match day 2 no air course on games ni bi and pen 4 ekase yam on Monday Andra enti etimi share pra chire kama na okopemo Southern Zone Andra na omotwea entimi an shepem da kwa omoso etimi share baako amabo boku a ya from Northern Ladies entimi antibi Sansona Dreams Ladies enso ehye menu afosu Royal Ladies enso entimi anshibi na mepacho Ghana Premier League no outstanding game baako eba so 7 p.m. Legon Cities Omene Asante Kotoko and 8 million times away no a match day 6 outstanding game and eba so echina minimum common ama nini na wafu zombi tournament etodwa na fe de remu e Africa na Ghana ekoye modembo no aso ni yi papa games outdo ebo ni na amabo modin adi nkudima na no adam Ivory Coast for eyom ho anwea ama se ampempram no kase de final no yankupo ya doma Thursday na omne Nigeria enso edebo ni na head coach Edema Ghana papa fe Desmond Ofe wade nkoma akra enso de ja ose odaseda kase eko Edema GF president papa fe Keto Kreku ana FM penfoni ni na aso amaya fantastic job a amo abwam ye papa nkudumdia eko ni na Keto Kreku modembo na monfantoa monfanfa na se oboabo mo a eno na abwam ye papa bia enso akoyi ade amomo na se okunkode akomunim se bibia enso betumi akoyi na project om de se omane so no ebetumi akompempen so pa. First and foremost, I want to dedicate this win to the GFA, to the president of the FA, Mr. Keti Okreku. He's doing a fantastic job on and off the scene and behind the scenes. I want to congratulate the whole FA, our GS, Mr. working in the technical directorate. We're doing a fantastic job. We will push on to this project and we'll take Ghana to the next level. Thank you very much. Now, going to the game, difficult game. We didn't start great. Ivory Coast, a good team. They had a plan. They had some changes that we didn't expect, but in the end, we had to fight. Looking at all our games, it wasn't easy. I think the goal we give away too easily, of course, but I think we came back very strong and we deserve this win for sure. We komono bia odija na odena no eba we no si o isi ade omani aji papa na nkurumdia omdi e Ivory Coast so no ebetumi aboa papa ma nyankopon adoma against Nigeria no omde cap no enso abafie. I had a call with Zito yesterday, and he's been backing us, he's been backing me, he's my godfather. So Zito, thank you very much. I mean, I think it's not only us, the nation needs this victory, to be honest. And we are very happy because this will just elevate what we are doing, the work that we are doing behind the scenes, and it will take it to the next level for sure. So we are very happy, we are bringing a cup home, 100%.
we am command as a head coach Enema Ghana under 20 coach Desmond Ofe and so Ediaja. Ramo and so our Bibiani Gold Star some head coach, you know, opinion your friend Paul Manson. Now I catch that I said over the weekends, you know, I'm with me away for the first time. Gold Stars 18 years had to folk, and so our away grounds, you know, and a head coach from Paul Manson Chirima. Near Papa said for the first time, you know, what me establishing a first away win, and so against South of Folk. Now, see, seasons are 8 anymore, or better say, obey me has, Nafe or Chin Homa Fiao, or China Win so Fiao. Now, if you had to folk for and so we say Gold Stars and Air Masters now, we and Komaka Craft from Paul Manson, and so Eddie Janet me patcha same way to mame. O Tanu any room out the Ghana Football Association. Open po ye chief for Honomo, Neil Armstrong, Mutagui, or also the Nkomaka Crab, or two be a man Ghana for, and so social media, and so Ghana for Casa, and a junior fino ammonia Jumani, Internet and Blasters and aircraft from now, or Penefin Neil Armstrong, or see or catch Rubiasa Ghana Football Association, and Penefon, Tessie and Farmersha Blasters, and it's a Blasters name Koya, or Paecho Pianki and Untumu, na Yenina Far Trembrana Timino, and so and Concan to see a bomber, Neil Armstrong Mutagui, and so Edia Beshima and Nano Pino, Yadiama Ujmedi Cassiano Eso. Yadania Conco for Crusoe, Edamanon Savacada Tetri, Ediamo Shasia, and so FM free ADB Poka Capono, and Udani Echimo. I was a German in Patema, on the games out on Aya Omobon and the games out Rubina, and so Toja Osbeck Etnafi, and a Shaka Ofo Edia Boni Bali Bakusen, Etnafi, on a Elsbeck FC, and so Eddie Boni Udani, everyone say Albi loves it, and so Etnafi, and a St. Pauli, Eddie Aboni Udani, everyone, Nesse Stuttgart Etnafi, on a Cousin Storm, and so Ebo, Wolfbeck, Eddie Bobokwa, Yafan Borussia Dortmund, and so Eddie Boni away a games out Dunibia. So Cagliari Omni Bologna 5:30 p.m. Nana Airbus or Lecce and Hellas Verona and also at 5:30 Uramu 7:45 AC Milan and Napoli ebetimi Eddie Arentam so China quarter Nyanko Ponyard on Madi 10 on etimi Atoso Empoli and Inter Milan Ebo Venezia and Udnis Bebo Atlanta and Monza Juve and Sone Parma at the Berentam so Odani Eremo Ewo England so EFL Cup no games mienu Toja Southampton Etnafi and it's Stoke City Eddie Aboni Brentford and so Sheffield Wednesday and so Eddie Boni away a games outdoor and also Toja Mepacho Andra Adiani Unitimia set Ballon d'Or 2024 no na chesen 24 quarters my France Football magazine France Football etimi present here was no come on. Now Urema say na awards akese no eno so etimi efa ekowie Urem ewo Copa Trophy na akura kuma ono no mo kwanka we wiase nyina no me pacho eko enso de ma Lamine Yamal oye juma Edma FC Barca afi Jadmula award no Uremu Edma Hurricane Urema Ballon d'Or na nkasa no hotel no Uremu Edma Man City Abrantia ya feno Rodrigo Cascante aka Rodri we counting na natural say my phone so mo nkono enti Rodri Andra wetimi akwaji award na kama and also eba so England player EGB ache papa say player AC akan wo Premier League nimu na oje Ballon d'Or no chairman aje no ache na Uremo Socrates award no enso Uremo Edma Jenny Hermoso ababa wo be kana wa beje no home na papa and also Uremo Edman afi men's coach of the year who else said Don Carlo Ancelotti Watimi Aja award no enso de call Yashin trophy no na just say goalkeeper no so oye kejwa no Uremo Edma Argentina goalkeeper your friend Emiliano Martinez Aston Villa ana oye juma enso Edma afi women's coach of the year Kodima Emma Hesa na no de ya ofi Chelsea kopie mo enso US and Mountain so club of the year Kodima Real Madrid Boku no Ballon d'Or embana femino Barca baba wa your friend Aitana Bonmati Osansu every Spain ana tieno Uremu enso Edmana yeden komono ejao Ballon d'Or 2024 winners in Imo. Udani Eremo Manchester United are reporting formo Eba and Nano Pensa Endra and as a to just head coach your friend Eric Ten Hag. Amo asakre se modern bono anya dia eso ni yikura edema boku no na mpempra bi no kase de nkoma eba ni bi ene se mo remu o Portugal na Sporting CP forward coach ya fa no Ruben Amorim omugusu ane no edi nkoma hwe so apa betumi age penal ball adwuma no edema Manchester United moboku Andra mebe catch yourself penal friend Kofi Bewa Mario Balotelli
ye hwenim say after send the contractor one Adana Damispor ewo wo take no ni nyina ebewie na open na ba be free agent endra me catch say otimi awramo enso ewo Italy no akwakosane contract ediama General Boboku no adena to form ye ka say mewa Kofi Bewa Mario Balotelli akwakosane contract no enso ediama General Penino are returning to Italy ni contract akosane no Obuoba ofore amanfo emamo ate. Yem fast and only Jumedi no 18. Nafe Nana Boachi birthday at Boa him today happy Ghana Adisiye watching to your brother see be heart the light let God you nkasemu na we homo bosso na o how e wo se ni osafo no eho adwuma mu hawo no pebi na sumasi wa ha beba na bia wutimi nya aduan ka kwadwo wa ha anka kwabena wa ha sika nyame emfa wonya adwuma wherever you go at it onyankopon tina ni mu nkire no wonkan ho no di mu no ye be no ku chinchin se ye ha ye clinic epe aduro ato ebi wo ho no a solution and you will never regret it train na onomomo ayen na ba ahenkan we say good morning also oboba mpese sika de be ma na busia na PM to 11 kwesi bechiri enkwan ade be china nyankopon and I'll see a frame and sorry bad man at chim down me wobo for ye. Or see in fact you are doing well. Now we are not say resting journey Ghana Freedom Party. It's your riding seminar your war do fear her. Yeah, they bro. Daily graphic new finder. Daily the new crusading. Yet Honorable Alban Smana Kingsford Bagman. Right Honorable Speaker of Parliament. Lawsuit Ibabe 7 bailiff lemons asanya catch them so for ma de enko yeah but edwom you see yakwa animu na busuafo yeah na pom na numere mu ho ba bia say ye okona nim ba 72 die say 2020 so ma yeah be fe no ma go no ye guy no then am say hey fa kra no tie amane bona obra kwantu obi kra yes ye nyina ye kan yo nyankopon ye wadom na ze enye ize nti mo ye mfa nia de obisa se ne sika nti running mate na sisi obe contest this was the partner che room unexpected roman father nyame wo ho enwo ayi atram chema makwa abade ba hen edikwaku and radio ni wura eboanum se fefe room ehonom nso radio ni papa de obokrata sai majarama eh yeah vanjofo no sala vanyo ani akasa na ekru jane faster coat se no ba ti se ya ti wo mu probably yin anim omso ohene nya politics ohene o taiba o miachi swafo hwe ehumasuan so kan bom eno mu na ntomo bo na chidom de fia akonya ewo na wo mo cheso alante ne campaign daily guide bokata watudin ese fonyi bi dia ba ne ma me agenya asem ketwa omkoto aba yi ni se mu ewo Ghana eja okobedru ye no na dom gi twi
ekohyia no ewo omayi wiem hyen ginabia Kotaka International Airport wochem kura se ma me adeboa ni nyina wa no ana o kire so ho ne mo no ama ho ba to betumi anya vote di afri boko ni nyina no bokata yin ede na enumu no esusu se nipa so me se to wa bato ye be mo atu kwan ai se opebasa ye bia no da o ma target mu nyina yese wo mo kama min ka bia tianu mu asem da obo The Chronicle the Bokrata Munsem enam de to aso amount. The Chronicle the Bokrata Bamania say, Ma Michelle Ayuku Bochi swafo hwe amanone nsem so e Ghana. E na ochese san kunimdie no e na ebo samanye. Akonkwa me dia akoma obia koma mitinkwa kunimdie. Ta ose yaw adutwum. Say JHS say yesi won ba bibia no kase ba ko a eba na fi amonten prapra me e wo Uganda. Enam tiatum jeze with Ehwasem and the Chronicle the Bokrata. Me the Ghanaian Times GT the Bokrata no twaso or say the most authoritative newspaper. Na ana chese den tokwa tutu omo pe tim te wontumi nkan wo mododo guo. Na eno enso achie no ana ma me ayekobo twenso so ne ho asem ode aba eno obeduru ye en ma na kwaba manitrim enso so ede abo womo ma obeto ne nsa afre womo no womo chese nam so ma enuma wudu bi wo no ma eya akika ikachi nti ama te onim die nti a wonom so omo frɛ sɛ ye eti de bai wa ba to atwere baabi abusuafo wono so the Ghanaian Times ti enumu asem so won wi sɛ de ototo nneoma de afa enam de to aso is a Speaker of Parliament the command say munje maze mempe bibiara for former national chairman bon sama enkofo frase tete no onjomundi entama party vigilante for no wo mo start nye o se party bi to gide bia wo state security site insama memfe free money mayina daybreak menya de kwasema ahotoso wo kyerem se omani abere Cynthia Morrison na chitiafo ene MPP Orua Ata onu so na epre eyam na chibedwafia kunya dia ma MPP onu so na chitaafo won mo entema ne ya me no kase wo samai tetwa no apos vote sem da Bokrata abomama ne na sa nka bi no yentam wo yentrene ede mu sa so me pegya to Ghana mu eno achi no na anka ne kwa ti anu so sa no babo ni din anti enti anka ne dia santi ebre bi ni ode aye ose aposifo dia se kom kwagene nkwade afiri nsem de aba ewo hanom a ene anya asem keto akora ranimate de ma MPP amanyuko omo esete agenda bi before amomani ada ho etombeto omoto kai se the Bokrata na poso ni ti de US for animal no to no na Daily Post fufura ode aba post bo amane se cat trust fund okota ibuko Haram Speaker of Parliament ena de no ya aguna so adu achimeshaim nesko aguna west constituency wom to tiano na maame no so se o kom na hye begofie bim nti maame kire se ontumi so mfa no nkobɔ aguna so do for se pain emfa mo ho NPP party no ene as a baller suja ewo nya akrom atanso enkro ene to ne kan asara Daily Post bo amanya se obia nkotwitu antutu the new found adwafo enkabom kura wodo ne se so meta so nkrofo aman so a ane star osidia so stand abi na omo ye no mbekwoso a akro tianu mu nsem the Bokrata yansem wen enso T-bills no sisia emu api no 4.42 sa tobacco no so for say nduboni new founder amanya say get fund no mo just kan ho amana ya dodo ai bibiri Frank Bano on the development economist sanso ye head of research ewo Dankwa Institute na Dr. Bano na sama homachi ba kwa afiri mi akwa don kwa afiri mi senior NPP na o se ndi senior code o hwe nyoma bi a wa yi emma sa un o se o hwe ne development ekwamane se okọ domekwa abenya ko the Bokrata ni mu ensem enie na ne nsem ni bu adi kan brobro so ntino yense bre ewo ho na agya menso ne manfo
na wɔse ne manfoɔ sɛdeɛ sum ɛyɛ agye ɛyɛ mmeayɛ a yɛde ahyɛ ne nsa sɛ wɔnhwɛ ɔmo soɔ no saa mpatamba bobɔdi mu no wɔfa so ahwere ne kofoɔ dua yɛ atima sɛ bi a mɛtima ayɛ nti no mu asɛm no Reverend Tete ana legon a wɔsɛ sɛ mu wieyɛ no sɛsɛ nti adɛ yɛ wobɔ krataa no wɔn de ɛyɛ sɛ ɔmo ɛnna sɛ ɛbɔ anwummerɛ no nsi a ɛso bɛda ɛkyɛm sɛ ntɔkɔma ɛsɛ aboro so hɔ straight dabi nkɔ hɛ aso so na agya ɔbɔ mii a ɛhwɛ ama aban koraa ka sɛ adwuma no mpanyimfoɔ no Searchlight, the daily Searchlight, the workers former JJJ bra Facebook to na ma odi pen awo Chris ma to edi na ma odi pen no odi matem to yakomai ma bi sin ti akomai ma ka ka no wi ana ma wi tututu ana saba no Chris atankofo ntem no sima na tututu na ana sedu no ena ne mpeso aso ena osa de den na si osi a matisia si policeman na tutuo ama ba kokura wu nti Searchlight nso eno no ena esre aban se ntiso onya kakra nso wo Ghana meko ga aboa no ho nanim nyam ekota akire wo yu granyo na we tia plenty kit ni ade for the business amanebo aja of Ghana amrado otua no ehwe ni mu se abam na ema nei bosi agye so ensem koye bebre ti eno wana mon Bank of Ghana for gusu a dollar ne nsem a anya aseme obi gusu a abode de ba ni ti no ye